so. Quantum crow your dam and Sancomu. No, see my son comedian no say to. Daniel Mofraqua say you try and say to das your boom from Pano. Watching Fraffo, Radin Fraffo. A tribune cranani cranacodo. Say to the Fraffa Nipaco Manota Crana. What to a flambo bancata chairman of Shabrita? Obradanian! O say to Yapimia Yow. Yapimia Yow. Yawa Yow. Ewa won't know. A senior baby Yapimasa war. I see a ducata with a wadia sampania to war. Say to what on Chinacha? What on Chinacha made him a quadwasi? Yes, I won't. Yes, I won't. Yes, I know ya. And I know Siaji. What Jamaica the chief go on Nabay? What's that to Nabay? On Nabay day? Papa, yes, your bra, was your dear year. Yes, you never me up, baby, me up. I'm me up, no, send me up, I'm up. I'm up with and I don't know. Some transaction so one of 42. One no. And your Brukuni Samoa. O Brukuni Samoa for before what done for Chad and Chapayano Pertu. Oh, Jam not right and top. So back my watch more jump on the finger. Then I was so back my 1 wow. No. Nansa boa for so say to 2 hours de no. Una di kwasu ya oboka sem. Wo say to uni prem ya do. Uni ahini mu hine. Uni obi kwanfo no che. Awade pande penu abe odua bode adua pem ne. Ada na yetwa no me de ya adua ni didi kokon. Tante no yanko no. Una akonko de ne. Kumini pa adua konkono. Ansa na uja chechire santeman. Wo say to uni tete. Buankuma. Dameti ankuma. Una hwima kwanfo aye kwa hwimi gi ni nsam da wuro. No say na hwe ase na nkran da dua wo wi na nso nsensan wa ni fie panyini. Asem wo wi esura abodwese na nso abodwese wo wi ebetu anintonwi se bi ekuna maninya na ntankase ne da dua che na asem ne kura de santema na de yemfamfiri sasabo nsam so ye nchene bakwa pede se ne obade nyankopon bo soro bo asase abo wo se atune papa na susu papa se bi ewunim ntiri mfita asa nwura ti amwa nku wo na atu afna bo benkata chie ma na hwe abreta na de sika sika afa nipa kom na tokra nana osunsum akwa wo no wakochi anye ne setu edi sunsuma osum tupam wo so na bam titiriku suma titiriku busum bu abedu a wo ne santene ndi achinya wotiri ira santema ne kwa so wabra fo nkuto na twa afreja wanim twa afreja sika dwa anim edi mensa ma de ye bone to wakochi anye setu ntu wutuwe wumpiri wutu no bra fo ye nkum nipa ana ye ntwa obi achi nguma ne mfa nkyere no se be konto nkuro wi se kan firi so bae adamansa nyina kom awra chechirefo no man ene kwa dwoba o kan frafra. Oh, Piazimis Macama, Piazimis Macama, Piazimis Macam. Oh, Piazon Manima, Macama, Jefian, come off. Oh, Piazon Sagma Foungan. Oh, Benjamin Quantation. I don't value. I don't value so much more jump on the fungan. I don't value so young. Apapam ye. O sa tutu pampam ko kwata kokunu tu yompa.
Jumpa chira was so my monocle. Need any until Yakupa Bonatay. O Kutuku do a champion do your first and treacher here. O set to be dear could mono in the minute. And permit intima. Or be Sekasia or Tom Mani Abbey. With Jenny about it, and I say was some comedian was said to come from. Two for Chami. And there, Awukudae. Two for Nananum. Yaba. I say, Bema, two for other touching. Eddie Kano, a better Standard Chartered Bank. A bumping for no more. Otumfo achiami. Ene yeba si yeba bechia nana. Na yeba si yeba bechia nana. Yefi Standard Chartered. Na ade. Yeba yenso a yekita yensem normal kakra. Ede ba bechia nana. Mira so bro. Adarama nana numi Standard Chartered Bank adwumayefo. Ene Awukudae adarama omo so mu no be dia de. Omo ba ya ensa hodo a achichire ho nyina adarama. De omo no de be dia de na bro. Otumfo de mase papa. Pe na odi mo anim ba ye yi. Ko na yewre nshira. His Excellency Isaac Osei, and maybe on my Benyuku for Mreso, or not on an hour Ghana, a buying Namusinia, or Abruchimemu. Yea, and Uncle Swahine, Onya and Baby Koye, and I say Nebano, or seen there or no two for Baby Diade.
Otumfo achiame. Enunyam for Isaac Osei. Ene Osei oni era ebe di ade. Nti me de Mikey ebe ma no na. Otumfo achiame. Mesre ama atu yewura se ene minim se Awukudae. Na mo kuma se me ntimi nkotra me fie nko a. Osa me ba na minim be di ade no. Ene so se me ba ya. Nya se manu no anam de ba ye. Me de no makakra e ba ye. De di kan nsuo aduonum eye doko aduonu eye whiskey pentu insan dɔɔso deɛ ne nyinaa wɔ adaka mu bia yɛ pentu ɛna ayi snap nso adaka ɛno na mene Otumfoɔ de ba bɛdi ayi na deɛ ka ho biom ɛyɛ boa mu adeɛ kakra kyame mesrɛ wo Otumfoɔ boa mu adeɛ nie nana ma akyea me nso mu deɛ nie Kumasi ahemfo nso deɛ nie protocol nso deɛ nie coat nso deɛ nie video man nso deɛ nie cameraman nso deɛ nie ɛna Otumfoɔ henkwaa nso mu deɛ nie Yam de ba ya ani. Mesro me ba no so me ni me nua pani ba ko na ba ya. Ya friend na Eric Dako Mensa. Onso ha. Mira mesu bro. So de wa de nyina. Honorable Adeko say o say Yere tia sem. O say na Awukudae kasa. Watna say o ntimi ntentena ono nua Eric Dako Mensa. Wo sre ono ani nua na nkoso enso oni animu mepekwa ma no no ne media de ne odam obaye oso kura ne nsam broni sapantu nsia ensuo adaka aduonum doko aduonu adaka no odaroma ensa hodo pi nso eka ho obo amu ade eka ho wachiame bo amu ade hinkwa abo amu ade wakrachefo ebo amu ade na odaroma nananu kumasefo mpanifo nso ebo amu ade ena coat for bambo for omso ebo mu ade odaroma video nso ebo mu ade na photographer nso bo mu ade ona na aje ko sei ona na ho kanfo ba ya de onu di ade ne bro Otumfoɔ de mase papa nananom mom yɛmpene Otumfoɔ nana ye yɛmpene no Yemprin Isaac say Brigadier General Poku. Otumfoɔ achiame. Best Busumi be enan na me be sere Otumfoɔ sɛ me kɔnkran kɔ adwuma kakra. Na me ba ɛso me hyɛ bɔ sɛ ɛyɛ me ba maba beso. Ɛna yɛ Awukudae maba sɛ me beso. Me ba so me ne nana amankwa na ba ɛna yɛ de snap ɛne champagne so ɛba sɛ yɛ de beso.
Misu bro, Adaroma, Onana Brigade Opoku, Hayana no war, Wana no Adarma, Ukran Kakra. Bible so many no best of crying, so Adaroma, ye free how to a song crying. Adarma Ushra no man equay, or Becra or no shelbo, sir, on Beban in Intia, Brano, Beba Besum, until now could they watch us or Nana so went to Mintana, or by Okran and some Brunis and Pentunsia, Adarma, Moyet, Adaka, Champagne. Adarma onana de ono di bidia de nebru otumfo do wase papa koni ewura no wase nananom momiempre general yempre general Mr. Asabaje, Scholarship Secretariat, Onuba Yahne, and Adenaba. Chairman, Mayor Rantis, away there, Mr. Safoje, Scratch Secretariat. You may even a dinner be Pio Kumasi. And Ra, no, see you and they are Awukudae, and they went to mean Tintina. While 100 penny for you now, Eba, if you other. Yamba Bechia Ura, you will do about the Mayura or Toshi. Adarma said they were not saying nebru, so they went to Mintana, Odikai, Abemoa de touching. I may have my fiada or any domina beba. Koni ewura Nana Yasantua. Too far, Chairman. And I paid the moon we are. And I Awukudae. And I asante my young Crawford. Any kitty. Oma Basse. Omani Ura, Eba Besson. And Miss Dime, you almost patron. Nana, so your patron, can't I? A patron. So now I don't know, Majama, and no dawman on that. What was What unfortunate, me, Madame Bruyera, Obetiama. What unfortunate to say. Nadia in a Yenaso and Efia Bassa. A young crocua, or say, and yet. Ye didn't ask an Yesiano. Nefia Bassa walk on what you couldn't sign walk. Yet a sucran and Namo didn't Namoichi. A Santa Manca Bomion Cronia do a crew. Yes, it's a Nayera.
watena se no dia Awukudae amane se fata no ye beta na chi ne nyina ya boa ne adi aden no eno achi so onu akwa akura oni kwa akura mane kwa so ya makwa yekuta yensem snap pentunsia yensuo na ka henu krobia na ya santo na adwo so mahima okan yiku ehu bi baafo kantankrachi okaku no otu fa sample hene oka ho bi na ana madaro mebru ni ejina ha ye beta ye rechi e ma ye nyina ne ade aye di no bidi omuta ye chi amane okwanse Mira me so ebru said na ya santo ajeso ono nana no sie ni se wadar ma santeman enwum kro nkabo muku ani adoa wo mu nyina ka wo ho abom ene udi ada wonana no so mu ntimi ntima ahanye din oyini ti asem wo mu nyina ka wo ho abom so mu ba be no adi ade wo mu nim sabi ebru dia ato asanteman ni wo mu go so ya ahoboa nyame ya adoma de se so mbe bia wo mbeba be ye na ne de wo mbai so mu no be dia da wo mu kro mu sam ensuo adaka wo ha ahanu adaroma onana no se de omo no de be dia de ne bu adaroma broni sapantun sia etechiri de onana no de be dia de ne bu otu fochi ame wadaroma ebru yera ya hyehyɛ nnwom a ya pesa na daroma ke timi bo aho kakra e de hye na nimunyam adaroma mo so mo sire no ma hyehyɛ nnwom ma kwan mo ato akire we ebru onko so yin Asuntonko na santema munyedi asuntonko na santima munyeko jane mensu yichama koinini oduja bena mi mahweni oduja be ya sutrese odu ponke se bia tutu wa santima bia santi kotokoina nana makwa du ya domoto simienu wanyima kra santima boteseno osi chedajo watineni entio osia penidio e boy eti ba mo decide se so pan kotokro di ata santima pentenso amedia ya kotokoine asantima kabomu nyokro ni adwa krose ye madam ni fa die briti aba santimai opensona na se tuti otosumyenu se mame memrawo na waja yara hoi atata makoko fuhima wose nana kenya sihima nana numa hima bonyinye nana numa dishie su frawo oyine ye julian su frawo wanu nana mu su frawo so sufrafrawo swati anyami antonka nana no mama yini sufrafrawo amayi me sufrafrawo nana no madempo sufrafrawo adishia sufrafrawo asante mase na hima damri fabio gumbrebro Otufo se tutu atunienu se na hima damri fabio umbrebro Otufo chiameno madaro mebru yejira na se jira ma na adwoso ma ahema krobia na ya santoa se de na ahema wokani o se bia bru se bia nya ado asembo ne de da ho twa nipa e ba se ya de enso panyine se makonim se tie bia ne se enna niwra e ho aka obejira na nim so obechia no a na o ma ne nsahu no ana se nsapan okura ne nsam broni nsa eye enkotoa no wo ha snap eno so ye pentunsia
amane kwa so ne ma di akire di ahodo no so ta akire sa asantema ye kura dom ne de dom ye ade na asantema manti dom ena ne nyina ho aka otumfo achi ame no madarama ntie me yewra sonte sa ne mesi ne so a amane se fata de de ya ye nkire bia no ode beta akire buai sa amane ye mfanye na sa de na na ya asanto a osie no tamasiru na nanum ye pen drive e wa ha amane kwa so ye de bre yewra opem so na asante hene ye de bre ne ode ato ho no damase mamoniti adehye Radaroma, why do you know Naya Santua? Was one in your crew for your bar, or no so, what in Hokakra, Ukrainian some and Sahodo Ashishe, Bess over her, and in the brew Ninsa, the auditory, and never know the dear the end of brew. You rather was it, but the winner must have papa. Oh, I try. Mamma can't be born more than Madame Hawaii. Oh, but once down. National Insurance Commission. National Insurance Commission. Two for chairman. Madam, I'll be here, Majati. So, who about her? Insurance school, a war Ghana in a Baton Crew, a portal say National Insurance Commission. A sentiment team, a penny power, Dano, a young one in Anna, Dramani, a name a pound for, and yet my phone in a near say, and ne, Awukudae, a jatnasi, no dear, then, Sebi. Breach your case, you say, abo asantia. Na yentimintina. Ye ba, ye ne eja. Abidia de. Na niti three, ya mano yako, any shedding.
Adama yebaya yukura nsuo eye enaka no oha ani tu na broni nsanso pentu nsia Adama de ne eja de bedi ade no Adarma ebru so de wa oba ne ba brenya sahense no so ogina ha ma Ghana insurance iku ahodo nyina omunkabo muku Adarma mo so omunim ne asi de ato ani ene wa transi di ada omo ba no mo no abedi ade ne mo mbekọ akoya ahoboa na ye de eso mbi bia so omo aba be ye ene omo ba ya bo so mu kromu nsam broni nsa pantunsia ensuo oha ni du adaka no Adarma de omo no de bedi ade ne bru otumfo de mase papa benino kona ko kire yura Nana across with him, Eastern region. Bafo come to see. Bafo and Kobe are in any dinner in Naba. Urachame, Adarma wait ama urate. Sa across so ba pen across hima. Why penny why cough babrewa. Now I say what the AC and won't mean tana no asoma before. Say ne omumla no mema yura said the man on nafi. Omomfa ayedeka cramla. Tomba ya omukra and sa wine pentu dumienu. National pentu mienu and a boma dear. Adarma. Yomode babetia yura ama ohimano no. Isu bru Adarma said the Bafo anko bia hense no. Sa cross him wati de asi no Adarma waye pani ne hoso dodo no. No say there be mint na mpanimfo watu omu se Bafo mpekwan. Omema yakọ ema no. Na oma hu se Adarma wati de asi no wata wachi. Obaya wase na de watena se okura ne nsem broni sapentun sia Adarma wine pentu dumienu said the across so ehima wase nlebu otumfo de mase Adarma bo mu ade enso etechiri Dr. Jakupoku. Dufu achame bijina hama mrantie miensa otumfo nananum ni odi kan eye
Ore, your friend and Yadi Hands of free Adansi Meduma. Near Tosso, a Professor Johnson Yakon Buampon, or no, a Vice Chancellor, a University of Cape Coast. Na near Tosso me and son on the Unyami drew her, or any Professor Ajare. The decline, Omuba na, Omuni Yenra, Ebedi Ade, net also me no, near senior one musem, to almost want to meet now. Enti Ore Nyai, Edin Sio, Unkotua, and Pimdu. I am Naka Henai, Edi Brain Yenra. Not also a Professor Nyako Wampo Johnson. Or say Nira, Yenra dear. Odano Brevia, and yes, and also to maintain, also could and some ensure and Kotuan some Pimudu, Aya and Naka Henai, and Professor Jaren so Okuta, and Samsa and Naka Ahanai, and no, and a net umbaya on the Besumira. Nam Rantia Baya, na Omo Ano de Semini, no real Gina Heidi, or no one a year, Nana, don't pass a bar penny, Nikunu. Na ye baya ya no asem no Adam Babu said Dr. Jacosen no so we jama nana no yi nana enyan se bi bro one nana be ma madum pass ehima Adam ma o se ne watra se dia da ontimi ntina onim de sebe ato wani obaya okura ne nsem Adam ma ensuo enaka no ahanan wo de kone ma akoma aye mpimdu Sana Professor, Vice Chancellor, University of Cape Coast. Also, or say Adia to a near 1 minute and no one will be there. Also, by Insuo, Nakano, Ahanai, our father Makuma, a year in Pimdu, Adarma, Unana Nombaya, Domino de Bedia de Nebru. No Musu Mugua Honguaso, the Drew say a year in Breswa, Umbeba, Abeshe, and Munyam. Utun for the Massy, or the Mass Papa. Uncle Naira no Mass. Nana Mokomine, Nana Toa, and now only Grace Baptist Church to sell Monkey come away, Namusumon Rai. Grace Baptist Church, one can anonymous home right. For chairman, and the enemy near Nantua Hene. So you were hard. Any Utun for Bedi Awukudae, and in Yachi, and in the war and Nimu, and Yamay at my free joa de Koya, in Yanaya de home, a Shimunaya bois, now where we. Yabaya, Yensa, Bronin San, a year, pen to do me, no. Pentunsia, Isika 50,000 Ghana cedis. Can scan 500 million. The data HD na media mere na meba na yade ba beboa ama ye free ho. Eno dan chen a ye Grace Baptist Church. Adaroma so the wawa kra na makumhene ono nua nto ahene wo musieni omunim de ato wani omugu ahombo aso de seso mu ye bi ombeba beye na so ne watena si di ada de omudi kan de abebo abroni nsa pentunsia Adaroma kanisika no million ahanum so de omudi boa ama de asoma wo ho nebru otumfo de mase papa Adaroma eye Grace Baptist asori ewo amakom say da bia wo hini twam bia am tete kwan ho ho no de ato no omunim omoso ntimi ntenase Baptist convention no nyina ba nanso amakom Grace wo mo so say ene e wo ha say ya ikura nsuo naka aduonum minerals
ɛna drinks no so ɛna kadunum ɛbo ɛmo adeɛ million aduonum 5,000 Ghana cedis ɛno so si so deɛ de ɛboa no no Adarma sɛ na makomhene sɛ no sɛ Adarma Grace Baptist Church amakom wɔn nim sɛ Baptist asɔre ahodoɔ no nyinaa bɛyɛ wɔn deɛ nso wɔn ntumi ntena ɛna deɛ watena ase a wɔn nso deɛ wɔn nso no bɛdi adeɛ ni nsuo ɛna ka aduonum Adarma kaniska million aduonum ɛna minerals ɛno nso ɛna ka edu ɛna ka dunum sɛdeɛ Grace Baptist Church amakom wɔn si ɛna eburo. Adarma yɛtɔ so bi otumfoɔ de ma se ɛyɛ nana abɛnkyim hene se bɛɛ sɛ na kakra ne ho mfa no nanso wɔmfa ne yadeɛ mɛyi ne ho ano deɛ asie no w'anim nti ɔno so baeɛ a snap adaka baako ɛyɛ pɛntu 6 sika million aduonum ɛda so deɛ ɔno so de ba bɛboa nsuo nso ɛnaka aduonum ɛsan ka ho abɛnkyim Adarma na abɛnkyim hene mmerɛ kakra ne ho dodo no ɛnso ɔsɛ deɛ atɔ ani ɔntumi mfa yadeɛ nyine ho ano watu sɛbi na busua panin na nanom nyinaa sɛ wɔmɛgyina n'anan mu ɔbaeɛ a ɔsɛ ɔkura ne nsɛm nsuo nnaka aduonum Adarma ɛna ɔbɔɔ mu adeɛ snap pantu 6 nso ka ho deɛ ɔne ɔdi adeɛ no n'eburo otumfoɔ ɔdem ase papaapa. Dr. Amagashi, na also kekano. Yo. Otumfu achiame, yeah, Dr. Samuel Magashi. Say Otiane na yachi na Awukudae. You already Awukudae. What tuning penny for in a Juma fui. So mumra na Ewra Media Awukudae. Yo, Otumfu achiame. Eni denia umbrasim. Dr. Samuel Magashi. Sunsumine hunamweni ayaresafo ne ekese. Papa say obedru Kumase. Yewura Emma baby tonight. Kumase swami macro. Ehɔ na odi ne dwuma idwuma panti asante aginatu se koba ne saa na na atena ase akwesi Awukudae sei a ɔse yɛn mu a yɛyɛ na doctor fo no yɛmɛgyina na name edwuma ni mu atre sabra mekese ɔtakrade ti na wantumi amba nana ɔse okura ne nsɛm dɔkɔdɔkɔ no 20 cartons ɛno na echi no ensu a yɛde bɛsom ya hɔhoɔ 60 packs ɛno na echi no broni ensa no 1 box Amagashi si ontumi nyi sika awo sikadwa anim eni nti wato ne din sɛ buo mu adeɛ pacho ɛno no yɛmfa ma yɛ papa na ɔsɔre a ɛno deɛ ɔno ane dia Dr. Amagashi pacho ne doctor baako a ɔwɔ Accra ɛfa Dr. Ajiman ana ɔsan Dr. Ajiman kro na nso biem ɔno nso ɛwɔ Techiman hɔ na ɔmo de dwuma ɛno asi Ira Adaroma onana Dr. Amagashi ɔsɛ ɛsɛ nkɔɔ no awɔ ha nso adwuma de na kɔdi takorade ɔsɛ wate deɛ sɛ be ato ani ɛna deɛ watena ase a
wantimi ama nanso atu ne mpanimfoɔ sɛ ɔmomra yɛbɛma ayɛ akɔ nneɛma ade tɔkye ɔbaeɛ wɔ so okura ne nsɛm buroni nsapantu 6 nsuo nnaka 60 dɔkɔdɔkɔ nnaka 20 ɔdaroma ɔboa mu adeɛ nana dɔkta amagashi ɔbibiduro na ɔde sɛ adeɛ takwama akuro ɔsɛ wonti na ɔte baabie deɛ ɔne ɔde bɛdi adeɛ no eburo otumfoɔ ɔdem ase papaapa bɔ mu ase n'akyi awae Adansi Bruni. Ira chairman Wadaroma Ohena na Adansi Bruni friend Ohena na Ahenkra Wadaroma Ose watide ato yureni Samren ko oduru hadadada nanso sebie bro yade nti enama onya kwan ema Samre Ose se de ne bibia atodi na nani na se oduru ha ontimi ma ne nsapan okuta ne nsɛm nsɛn ahodoɔ yi sna pentu 6 ɔse nyame adom a ɛyɛ aduade yɛwura bɛtena ase sɛ bi ne kontonkuri deɛ ɔde brɛ yɛwura sɛ ɔtena ase a Wadaroma brandy ɛne nsa ahodoɔ a ɛto aso nyina Wadaroma ɔse deɛ ɔde ba bɛsom yɛwura no Wadaroma boa mu adeɛ yi nkwafoɔ Nan machiame enom eno Wadaroma wase wade bre rom eno yewura mpanyimfo Wadaroma ni nyina edin no wachire Wadaroma na de wade ba besum no no ohena na henkra Mira me so bro. Wadaroma said they were in na ahemkra was ni. Was Wadaroma the SCA. No one them for a sent quadru had da. Na Wadaroma no abaso ne watna say de no besuma. Ukrainian some brunis a pentuns ya. Wadaroma and sound doing in aka home. Wadaroma wakrachi for ebo mwadie eka home. Na santima fearful and you are known any asong for almost cancer. Otumfo ahenena na Otumfo aprosifo ebo mu ade Otumfo adumfo ani abrafo ebo mu ade Otumfo ahenkwa Otumfo ahenena pet ahanye di ohene ti asem na wona say odi ba besom enu na ebru ona na ahenkra say de o say no Otumfo das papa Center for National Culture. No, I'm so Center for National Culture. Bofakwa busiafo. Apani bofakwa na busiafo.
Yo, Otumfo Achiame. Se ewie ye gyina ha na nye bɔne. Ɛnɛ yɛ Awukudae na Kwakudonkɔ ɛne Bɔfoakwa nananom. Obiara nim sɛ Antifrisia wɔ ha ankɔte ha bi. Na na sɛ kɔdwo ɔyɛ abɛnbɛn so ɔwɔ ha ankɔ wɔ ha. Nanso yadeɛ nti ɔmo ntimi ɛne yamma. Yaba ne gyina ɔmo nyinaa nam. Sɛ ne Otumfoɔ ɔte kɔkɔɔ soɔ ebedi ade. Na afei so birikyia a abɔ asanteman maame onyaa ne baabi kɔɔ yɛn. Yɛntimi ma ɛmɛkyi a ɔte kɔkɔɔ soɔ. Nti nɛsi aba a yɛba abɛkyia no yɛn na di ade ne ama ne hyɛden ne ama ne yɛ akɔ nso. Yɛba so a yɛama no koraa saa. Yɛkura yɛn nsɛm broni nsa hyenapo no pentu nsia whiskey ɛyɛ Hennessy pentu ensuo belakwa katin aduonum ɛna boamu adeɛ a yɛde to soɔ Otumfoɔ boamu adeɛ yɛbaeɛ a yɛama ne nsi. Mira me so ebru sɛdeɛ wɔn nananom sɛ ni so adaroma oni Kwakudonkɔ ne Butuakwa asefoɔ ɛna wɔn gyina hɔ yi. Bɔfoakwa asefoɔ adaroma ɛna wɔn gyina hɔ yi. Adaroma wɔn sɛ adeɛ tɔ wɔn ani ana atɔ wɔn ani. Ɛnɛ Awukudae watena ase a wɔn sɛ wɔn ntumi ntena. Wɔn baeɛ a wɔn kuro wɔn nsam broni nsa pentu nsia whisky pentu nsuo adaka aduonum ɛna wadaroma ɔbɔ wɔn adeɛ. Sɛdeɛ Bɔfoakwa ne Kwakudonkɔ asefoɔ wɔn sɛ ɛna ebru. Otumfoɔ demase papaapa. Aya National. Otumfoɔ akyia me adaroma mu yɛ hana aya Asante Youth Association ɛnɛ yɛwura odi adeɛ yɛde yɛ nasrafoɔ a yɛko mfidie soɔ ɛne internet ɛboa sikadwa dɛnso so adaroma ɛnɛ yɛwura odi adeɛ yi yɛbaeɛ a ne mmeranteɛ yɛkura ɛhyena adaka baako yensuo enaka aduonum sɛ ɛde ba na yɛwura ɔde di ade na daworoma ɛyɛ national nti no yɛbɛhwɛ na yɛyi nnipa no bi kakra akyerɛ sɛ daworoma na anom bi wɔ ha na wɔhyia wɔ bi a na wɔhunu sɛ mmeranteɛ wɔn ɛna ɛkoma asanteman. Otumfoɔ kyia me mɛsrɛ na yɛada yɛn ho adi. Unana mikura Mike ya frame Twinebo Akodua. Me na meyɛ twɔtwerɛni ɛma aya. Mesa edi medwuma ɛwɔ National Service Authority. Sɛ Corporate Affairs Director Ashanti Region. Me panyi ɔkasa yɛ wɔn da yano. Honorable Joe Opon, ɔno nso yɛ educationalist. Yɛ ɔtɔ no soɔ ɛyɛ Kwaku Dominic, ɔno na yɛ media consultant anaasɛ yɛ PRO. Yɛwuraba a odi so akosua ɔna hwɛ esikasɛm so akosua na administrator a ɔka no ho a ɔne ne ɛyɛ adwuma ɛyɛ abena sɛwa ɛna abena afosua ɔno nso so ɛka ho a wɔn bɔ akosua akyiri dɔm ɛwɔ sikasɛm ho aboɔden ɛna yɛwura Prince Buadu ɛna yɛ research officer ɔno nso yɛfrɛ no Ebenezer Kranche ɛna yɛ special adviser
ɛyɛ yɛpanyin kakari wei mu ɛna yɛkurakura ayamu ti otufoɔ kyia me sɛ nnɛ yɛwura ehu yɛ ha na yɛ Asante Youth Association ɛyɛ ɔno ara ne dea a wɔte ne 1935 ɛna yɛpie aha Miso Ebru Mira Adaroma Asante Youth Association aya Awukudae 1935 na ate ye o de asoma Asante Mache ene de titiriu ntintam fidie ne so o de boss bi Asante ho dawuru bo Asante ho ban a o mugo so de di o mujuma ya to wani o mate na de watena se a onana no so muntimi ntena se o mba yo mukrom sem broni sapantu nsia nsuo naka aduonum aya afo iba ya de o no be dia de neburu Ami adoma edwada ekoso mbaba besom utumfo de mase papa na makomene etie Yo etie na makomene o se aye o de so wonsa aye twemu a bo mu nyina no fo mo bra Radamas bomu ase anu ada ho Nana South Kantanka na so keka ho Nana Kropon ni Otumfo akyia me. Sebi. Nana hima wada fo mmire. Wodi nti mebi. Adam Ebru said na sabu kata nka sel no oso Adam Ebru na ema ofa no ene bibia ese go to me ka du hada daada se na ema no osi no sitie no fa na se ne kunu fa na se ne bibia na ema to ho no ma wonti me hwe bo ya ensu adaka dwonum sina mo pentu nsia ne nsa ahodo ewienu odawma ne bom ade o ba chiara wo ho ba ida so na akoboa no ho dwoda so ba trawo nchen akopem ya wada Adam Ebru azam kaza ka ba yo sel no tu fo dase Nana Ngumaso ni Nana Ngumaso ni Adagumasi survey. Yura chairman. Wadama bese ama atu yura. Se ene ya de se bi yina ni de atu asanteman. Na adawoma se ba ya me me mamele mpanifo ba ya. Yokuta insu adaka no oha. Sina pentuisia. Ena 20,000 me de boa na nyame ya dom adwada yina abeso ama na efe. Dem de ebe ni yura bi dia de. Adam Ebru said na Adam Masihine Esre no
So Adaroma onim de se be bro ato ani ana ato asantema ani. Na de watena se a oso ode ne hema ne maame ene ne mpanimfo omba omu krom nsem bro ni nsa pantu ensia nsuo adaka wɔ ha Adaroma obo mu ade kanis ka million ha enu sɛ de adangoma se ne wɔ se ne bro otumfo do ase. Nana Sabia Krofro. Otumfo chame. Adaroma obetie ama otumfo ate. Se me na ko buburu otumfo Adaroma na meti baabi. Na ne me ne me mpanimfo baaya edi kan yebidi ade ana yinim de ato yewura nso ani. Entimi nyi ani se de yinim hwe e baaya snap pentudumienu bia adaka aduonu Guinness adaka aduonu nsuo nso park no wo ha afi ekura yesika titwa de no million ahenu ye de techri afi utumfo achiame enso boma de wo ha utumfo akrachifo boma de utumfo hinkwa boma de wo ha ye ba ne ani ra e de abesum eno Adaroma bro sɛdeɛ na Sabia Krofro hene ɔne ne mpanimfo si ni Adaroma ne watena sɛ wodi ada waba na onim de ato ani nso ɔbaaya okura ne nsɛm broni sapantu dumienu bia adaka edu Guinness bia adaka aduonu Guinness adaka aduonu nsuo adaka wɔ ha Adaroma ɛna ɔbɔ mu adeɛ Adaroma wachiame bɔ mu adeɛ Ewura bo mu ade kanis ka million ha enu wacha me bo mu ade akrachefo bo mu ade eno Adaroma ehinkwa so bo mu ade Sabia Krofro me ne mpanimfo ba ya de omu se ne bro otumfo de wase Nana Abna Tabua repay him Ghana National Union of Queen Mothers. Ghana National Union of Queen Mothers. Otumfo achare wo Pacho uhu ye ha numre ya yegina ha ma Ghana National Union of Queen Mothers. Mfie be dunai ekodunum ni. Ena yebeyi ye ho adi kire Otumfo esre ne se onye ye patron. Oje so ma ye. Na Adaroma ya so Ghana mai bebre ya ba santimemu abeye programs bebre kokofu tech atwemakwa ngoma communities ni bebre ene ye gina ha se ya Otumfo di ade na nanom doso ye be 200 across the country na nanom ayiye se yemra na ye ne Otumfo embra medi ade ene timuhu ye ha Yade ensio
50 packs. Ɛna hyena pɛntu mmienu ɛka ho yɛde ba abɛsom yɛwura. Muhi ha yamane no. Mira beso bro. Adaroma Ghana nyina mahima for eku wan nyina ka mo ho aboma ye baako. Eko be mfie dunum ni eno mbeda mo ho adi kire wo. A mo gusu di mo dwuma kama sa ahema. Adaroma na Awukudae o munim de asato wani. O ba so mo no bedi ada. Adaroma mo kro mo nsam broninsa pantumienu ena nsuo naka aduonum. Adaroma de onananom eno de bedi ada enebu. Otum for them ase. Go mu ase chai. United Ghana Empire. United Ghana Empire. Nanachia me Mr. Mwase. Your friend Nancy Ajimai, your free Ekubia, your friend United Ghana Empire. Na ni Ghana ha. You don't know ye Asante for. Na ye buy na yabati say breach ye abo Asante mine. Na sabi as I say ba na ebe man na yako near ma Asante mine yako. Ye tosum you na isan by say. And then Nana Atnas Yodi Awukudae, Yaba Nayabesum, and then Nana Bedi Awukudae, Naya stress at the Entoyi. Yaba ya, Ikura, Yansem, Broninsa, Pentu Nsia, wine, and also Pentu do Mienu. Na Yabaya, Yanante Sienano. Mestre. Na owura bi a ogyina me nkyɛn ha your friend no Mr. Meredith Clayton Bill or development partner and our side development chief our South Africa Motoloko Kingdom and see yɛne no wɔ nhyehyɛeɛ bebree ɛma asanteman nti ɛbaeɛ a na ɔse daabi ɔbɛba no abɛsom na wɔyi ne ho adi akyerɛ nana ɛberɛ pa mu no yɛaba na nia entia obaye no yade abeto asantema ntia baya ye besom ye ebe ma asantema yako yadamwase Adaroma meso ebru so de onana wose agema wose no so wogina ha ma United Ghana Empire ekuyi ni Ghana ha e wa manone omo ba fie eno mbete de asie ene Adaroma ekuyi nso dodo na ya asantefo na omo babeti de esi ne watrasi di ada omo so omo ntimi ententena omo ba abema yakọ ne ama hyeden na afi Adaroma onana nso oso ye da ekobia no wo South Africa wo pani wo na dia abai di omo de besa na chire kwan ba mu omo de ne baba na di nti obaye no odini nyina aba beto wanim omo ba ye oso okura ne nsem broni nsa pantu edumie no de omo de eba be chia on nebu wine adaka nso mienu Adaroma de omde be cha on nebu otumfo de mase papa
I'm afraid I go pay. Nana Fumahini. Ira Chairman, and enough for my man. Or any tiasa, my lady. Mene mame, and I could share my beer, send a there. Ye banner any rabidi. I didn't mean a sacra. You can send by there 250, snap and 2 at a bidi a day. Adaroma said enough for my henny, one and a brewer SCNE. Adaroma, the Atoi, no one and Nitia, and not the Watnasia, own to mint now. When you saw who be brave, Beba, Ukraine sent by Ray. I had no any ado, num, so they be some our whoever benti, a favour needs happen to, and they do a debate in the brew. The tune for the master papa, Conera no assay. Sweden ọba panyin. Sweden ọba panyin Sweden. Ejachi Adaroma obetie ma ejachi se enne eye asantefo a omo Sweden amakeka mo ho abom na oba panyin na oda no no e na osoma ni nuan se omra na ate de asi wasantemam na wonfa wan wade na ahema picture abo ho se yoro nya hoho a wode aso mo di na Awukudae no ka gum se oni nuan no mra no fa sa ayede yi enfa mre yoro Mr. Bruce said the Henneba sample, he said no. So Adaroma, Nana no Masantifu was Sweden, Omakum Bomatiku, or Bapena or Dano, no, Adaroma, or no be been to Antimama or two, near so Major and them. Not the essay, Adaroma, Kakra or the Beboa, or whoever Bano, yet the Asumumu, wine, a hoodui, Nakansia, nor the Abase, Adaroma, Infant Small who brew. The two for the Massey, but the Mass Papa. Bomoa Sicha, you're right. Sibra. Assemblies of God, Ashtown. Assemblies of God, Ashtown. Nananum achiame utufu achiame eye Assemblies of God Ashtown eye utufu Adaroma ena wamaye baby atra fefefe a kyerese emra ekoba se enewukuo odi ade asafo ne se yentimi ntina ho saa na yenhwe enti omo atuyen mene sofui se yemra ni megina asafo na nam na mi ba ne so omo de boy e ma me se sa boy de wo mu nyina me famra na ebio anso ho a am say esa wo hwe nananom atrankonwa wo so esa odi bi atu ho eye boamu ade na ebio eye nananom achiame
wɔn so ɛsɛ wodi bi to hɔ ɛna ɛyɛ ɛnhenkwa so ɛsɛ wodi wei kɔ enti sɛndɛ mi bɛgyina ha anokwasɛm ni otumfoɔ dɛ odi no yɛnso yɛbɛsom ɛne nana bɛbom asom na afei kyɛ sɛ yɛde mpaebɔ so ata akyire ɛda mo ase. Nso ebro adaroma Assemblies of God Ashtown we dey wodi mu ha ya adaroma omunim de asie nyina na sɛ ne wodi adaya homboa ɔhene ti asɛm why de dawani su ya omo so omo ntimi ntentena omo eba beboa bi omo ba ya adaroma omo so omo krom nsam obo amu ade adaroma wo henkwa ebo amu ade nananom kumasefo ebo amu ade ana otumfo acha me ebo amu ade Assemblies of God Ashtown omo ba no bedi ada de omo se nebru otumfo odemase papa Mpae no sana also babo mpae mama mpae the mayora Ejapa wo sra wo sombo wo ye na Awurade Yesu Kristo dimu ene dai a ye nana otumfo odi ade ya base ye besom na ye besom no so na ye mpae se wo ye nyame a wo shira enti shira ye nana mae na fei siesie no honhom fam honam fam ye bambo nanan matrankonwa achiamefo ani ehinkwa ani anuanom awo sa manhia hai eja mo shonsa Awurade bon ho ban Awurade hira won wadi fire no mfi ba mu yomfiri hira mu ko hira mu yomfiri adom mu ko adom mu yomfiri asumdwe mu ko asumdwe mu yomfiri nidaso mu ko nidaso mu wo ye nyame a wo hira enada ya megyina wanem yi Awurade ma wo nsa so na hira manhia na feifa won ko wanem mede wase se wo hira nyame wo kronkron bigya wo hwo nsa ye nana de Awurade de waya ma Assemblies of God Ashtown Awurade hira no bono bai buano na dwuma de nyina mede hwo nsa ba bia wo koka bia mede hwo nsa shawani monyam na siesie efiri na koi ma wani monyam entra manhia ha kosi se Yesu Kristo beba wo nyame agya oba ene hum kronkron di mu amen Madam Maso. Pacho otumfo achiame nananom me de ani de ani ahobrase ejina ha ne de ya na ni nyina kopa se ne oduma nkoma wuo e de aba ye nana so na nso nem so twere mponyankopon na oya de nyina so tumfo kasa ohini ti asem na enne se ne eyeda na na atena se a me aso me ne babusu ntimi ntina se enti e ba ya mikita doko na kadu ena drinks so na kadu ena snap so na kadu ebomu ade so e kan ho se nana me de ba na nana e de afia daf me da mo ase manu ato
Nana Manuesi. Adarma bro, onana so. Osu unti no te baby. Onim de asi asantema mu. Ene wa transi dia da onana onene ma ne onua no mu ntimi ntina. Omo be ma wa de toche ne asa ma ya akọ. Omba ya omso mu krom nsam. Broninsa enakadu. Doko enakadu. Ensa ho do so eka ho enakadu. Wadaroma Obaya abo mu ade wadaroma ye obo mu ade enso ka ho ensuo so enakadu na na aso ene onua na busua baya de omu sie nnebru otumfo de mase Ohire Sapa, Unkrasa Mine, Labrewa. Mira Chiame, Madame Bru. Minim bridge here bo na ene mi bu na no na me wo ba bi kwa na me hu se ene eye ade me ba ya makuma mase ene me maame a wakam nti me kura ensio David to was the bra wo di jahane de enti mo fa dibede manya wasa enti afidi fidi nsem de fidi nsem de bra wo fidi dibede manya di fidi nsem Papa Transi, go. Pacho, Nana Kwasa, Akoche. Kasa, or unity asem. Anyedi, Kasa. You're right, Chairman. Yeah, the SC, yeah, Boy, and who about there. Then so, and I Awukudae, now I was here by near a person. Into a buyer, a dark equity, whiskey, schnapps, and a woman. And a boy, more dear, so any, a debesum. Adarma bro said the Adarma crocre or see, or said the SC, now many musem. Omuguso ya mbo free dwa do mbeba besom na ne watena sese odi ada odaroma omuntimi ntina kwa omba ya nsa ho do kasa hanyedi obo mu ade odaroma de odi besom ne negru otumfo odamase koni rancha Barakasi. Kasa nana no bahast hanyedi Otumfo achame Adaroma metre na mase amana tumira se Adaroma ene ya de yeba ebedi ade afenso bridge a atoye ni asanteman me ne mikro ne abusua yaba se yeba na yaba besom eba ya yekura shina pentunsia nsa ahodo broninsa ene whiskies ene nyina eba ne ne ru aba bedi ade eba ya edinsuo nso enaka ahanu ena eba ye ena yesi we de yura na fampra prefie yebeboa ye hone aba million ahenu Rabbi Suebru said an abarakese hene on an impenning force ni odarma was so nim de ato asantemani
oguso ya homboa joada one ne mpanimfo beba besom na ne watena se Awukudae ontimi entena se obaya de one de bedi ade ni broni sampantunsia whisky ahodo nyina aka ho odaroma nsuo enaka hanu ena odaroma obo mu ade sere barekese hene ne mpanimfo se ne bru otumfo domase papa koni ewura nhyira Yoko Bramai. Nana ngoma siri. Angoma. Nana ngoma hini. Yoko Bramai. Otuvo chame. Adama. Na mu hanu pe a nya bone bia. Bone se aye nana sewa otoso mienu a obae. Afi na sebe yiwura na oni ya otian na chi. Na oni ya na o manene. To obae na o se dabe dia bai. E se oba. Won so bibi beka bi se yiwura. To obae a ne nsa ne nsuo. Nana se o han. Oyi ko ma hina buso pa nyunu meboa. Pachan. No te fa na se be oba pa nyini. Pachi dabe. Na udi janse sei. O ko be ma he. Na udi ni janse o hima na so udi janse sei. Dabe. Wo ba wo se nana se wa a o to so mi no so mi nsa. O free mu no. Afra wo ka se. So wo de na ko ma hindi na e ba na so wo de na de ba. Ida busani na o ko ma he. O ka ho. No way. Pacho e ho do no. Na ba wo ba no nyoma so sei. E na be na. Obi say ha mama na na de adwuma. Wo ba wo bo se be nyoma man de say e bi ase be wo ti ma man bi o je ho nyama no. Ha? Omo nyina wo ti obi nim. Na dama yi na sutri. Ka she. Ama yi kufo. Wo to hewe. Kasa hanyedi. Kasa chire. Oyini ti asem hanyedi. Otuva chairman. Adarma ubeti Ahanyedi oyini ti asem. Yoko Brema hima odan ne benkum so no. Ne baba eni. Osi ade a atoyere eni no. Owa amano no no baaye. Ontiment na obaaye a one ne busuafo omukro omun nsem snap pintunsia. Nsuo 50 cartons. Any cognac strada, and no omoba, and any wine at that camiensa, and no omoba in Yera Abedia. Mira me so said Nana Mayoko force no. So Adar Mayoko remind him Oba Penok Onyan baby que Sabi Buneba or Aquentu Mamma None or TDSC was so intimate now, we care Befi and you wait him obey. And now could they what Nasia. So Adarma won't mean Requa or Baya Ukrainian Sembrunisa, Pentunsia, Adaroma, Insu,
adaka aduonum ɛna nsa ahodoɔ yi nso ɛka ho adaroma kakra a wɔsɛ nlebu otumfoɔ de mase papa bomu ase wɔ hɔ a Kasa. Yewra chairman. Obetia m na to yewra. Eya mi ankasa mi nua panyini anwoma. Ne ho dodo no. Na wo se ene yewra trase na wodi ada. Ne ho dodo na ho mfa nyini ho ano. Enti wo soma na busua panyini. Ene ni nua ne wo fanse fo so omomla. Ommeka na nanom sodofo. Na yemra emfa na chede emra yewra. Okuta ne nsem nsu adaka aduonum na snap pentu na whiskey na yewra bo mo adie Nra me so bro said ye so do hene ese no say adaroma ogina ho ma anwoma hene ne ho dodo no senko no amu wo ha no se no wate de asi nyina ene watena sesa da ontimi ntina so do hene ne mpanimfo e ka no ho emegyina na nam no adaroma kakra wo onfa meri wa ye na ade asoma ho obaya oso okura ne nsam broni sapantu whisky strada insuo enaka aduonum eno adaroma obo amu ade enso ka ho said ye anwoma hene wose nlebu otumfo de mase bo mu asechi a Two for cham maybe. Aja. I don't know how on Aja. Say Benjamin Adumoa. If it's a Juada, a brother, Awukudae, na Yawada. Wadama. And now him call phone Quano. Sabe, Omo asking ki. There be a henum. Pimienu. Also, the other person no. Wadama brew. For that. Two for that's it. Anano me nwe yo. Se Benjamin Adumoa efiada. Obi o wa chere bia betimi de aba. Memenda. Kosiada no pa ko pem be no mienu. Ne nyina so yira ho. Ti obi obo so da chere bia no kwada ho. Echini ya wode de sumda. Enti mo ba office ebeje mako cha yira madam mebru efiada memenda kosiada no so kopim no mienu no na ebesi kwan. Ti mo so na so. Ti yira be pije mu. Awo yakotoko ni ba anyo sasamanta wod bon no se tutu o se tutu na akoko ada anmabo abankase mu anmabo bro so pa chewo kaka boni so hura possible enfo de nchira na meyero kam frafra
yɛwura pagya no mu